Haba. Oh. Haba. Tabasho. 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 Adishmama amwaji bre na mohwe wa Scott TV so ewu bia afishia pa in so bad the other woman obia eho ye ebra ye wrabro nyam na egusu a ye wish adofo nyina happy Christmas, Merry Christmas and prosperous New Year na asrewa yade bre na bibia ekoso ewo Kofiase ye pese wo a wo achichiri ne benche nso wonya bi ehwe eno na sabre wo hwe mfonyina etwagu a obi wo ha ofi Kofiase ache ebreka krani utu Kofiase abotinkese mu a ekoya ehwe wiamo ase ekoya ehwe SDA ekoya ehwe edwanimu ene de police station hono utimu se yaye nka hedum kese bi ewo ho a enya asem ko obi bu se edede benya Kofiase ne wo adibia ne efre no Adekye Sayɛ a ene nanano mada Roma omo atofa so afa ho a efre Kofiase aginaye eno ana dwedie no na me yadom a echina 28th of December 2023 ya de afeno ekona wieye ena mpanifo be fapaso etwa homam ama nanano mamamna ne amane a eye kru na agina ya da wase nanano ko ho na omokogunsa na ebokru no ho ebai echina ana yepa ho entuma na ono adwumadie yesom na so amhye aboa amadwumadie hu ni sede etie na Kofiase kro no mu no aye fefe yenua ednas na ono ade ne botom ska eyese nananda ya omaso no wase kro no agina ye no ye bo ho bai sebe ya ogekawa bia ekeka na kuro no so yebetumi afa ne ntuma pa efra enti wohwe edan anase ahyasodi e wo ho no a eno na ye pa ho ntuma ekyana na dwumade ne se de mpanufo Asrewa TV collaboration with the Boys Creation eni mpanufo a wo kuro no mu no ahye dwumade no eni se yebeye first session ye clean up exercise a aye na Kofiase ma na afra hwenwa otoso mienu wone ne mpanufo ena nanom atrankonya wamo enyina beka ho aboma assembly members unit committee members ene kroma ni nyina beka ho aboma e clean up exercise Kofiase mountain so sebe ya di sese ho atwen Kofiase new year afibia no amanfo fra chichiri ni bencheye eba beka ye ho ma ye di sa dwumadie no wa ha enanumre no mu no nanom betena se na yapa ho ntoma na dwumadie no achede wo mu a yenua pani ednash enso awombewa bia omonya mfinhye bi wotwe no ekono onso ebeche omo ade Boys Creation ene Asrewa TV emwa kambo mu a dwumadie yahehya yede ebrewo enti unya bi hwa share like na fa comment no eto ase na unua nso enya bi hwe etena 28 no bra ne nyina yenko Kofiase abotinkese me bra nananom eya amamre ne amane na yapa dwumadie no ho entuma me di dwumadie ho chia me din ene chia me amua dontocho Asrewa ana gina kamera lechi a ene dwumadie a ebekoso echina no 28 December 2023 ayede afeno ekona weye no onu so na gina kira o chichin fidie no ede emaye ye de an se efese wo share like na fa comment no eto ase na unua enya bi nhwe na de ekoso Kofiase bia no etimi ede ama enema bebrebe ana wo ho oso betuma beso yasene Asrewa TV beso yasene na Kofiase adwumadie no so no etumi enkona nim medin ene chiame amoa ofram chiame a meje so ede ama ho